Ebusia mesaka okonfo babi video free kumase. Na sa okonfo ba we America na semi. Empenifo ministers asofo ene etitirufo ekon nchen koje emwa. Na emwa ni bi amokoje ne ye sika mwa ayaresa bimbo ene tumi na de we amame eye na kwankyere no ena ama enkofo ekan sempi mi akasa no I'm confused because you can't say unko bi efu mu da untumi kasa unko ane okuani because Ghana na ye wono ye wa so for amafo nim say omukro nyame tumi a omutumi shankom eya asore e mankofo bimbo ne ho koneba so for kase bi say so for adonchedua dodo na akọ ne ho no mu enama danse dia onwudi na oduru so for adonchedua asore a or the Bible any preachy and yes of Adam Chedu Anqua asofo ahodo usubempa mopa asofo no ma ahodo nyina no odu ono a amo ogidi bi se ye bompa ema ana ye kanya me asem ne kirewa etu ni senchine eba na enu na o de compare to akonfo bai nsujuma odia menim sene omoye no menim asam ko amogina so ana menim say Bible no munsu eyisu obeka se bi akonfo no eni tumi na se akonfo no nsu eni tumi a ade na ma nipa ekọ no mkoje mwa ebi ni mu kire se mkọ no mu a onwo a otumi enya awo aduro so yare a ye ma na aduro ma na woto no ayesom wo ekwan bi omofa so na ebusia mema mekasa anwa yenkwane nkohwe konfo ba we dwumedi a wodi ene ekwan ofa so ni dwumedi na mesrew se ahanomo too much age abra wo hwe no subscribe my page we ni mi adoma no so send am upload bi anso na on sabeti my canal follow me wo TikTok Facebook ni na too much gh Kwenasha international se niema ekoso o chairman abrabom sesia no obepiem wo ha niema bi betimi abo obepiem a ehwo no obewu se wabehye na nana ai na kwenasha ai bibia chama yakutie wo ba wonnim eno na bushia mo atamfo kutia wo pa yenka ne bedu chama bedu mi ha na obehu ni po kutia ai chama wode sebi mpreduasa wade niema bi adi aguro epese fo na ni so aya sem nyamenye ni yemai nyamenye ni ye na kwenasha tese adura wo ni se sie me asopompa neti wo aburochire wo Ghana me hu adura sebi mpreduasa wo beba na nakwa ahyem sone so mentimi anya amawo yare friend HIV diabetes pressure ulcer etwire edam gonorrhea fibro straight mass hepatitis B American lotto ana asase asem court asem ahini asem wona wo yire mo ware be buru mfie dunia wo na ma sabi na na mesra meka ebia na be ma no wo be ma no akokodwo tokra wo dobnada ana be ma no wo so emunya de menu ya ba white adi wo nya ma ene adane fibro unu kunu hia na san aba awo no nteme ma ana se sika na wo pe sika enkofo obi ba nkwaji sika duro mesraw wo ton ade ayento uyonkofo nyina na omu na be kwakwan so wo dia wo ba 2 days 3 days no omu ko na wo timo no wasamena wo di be tware akọ wanu ama kwenasha ye rete bu yesu niema bebre na wa na de mi hu de mi yema so ebia me do kese ye oba ne be ma omofu omo ano obi ji ukunu ana obi ji wo yire se nipa na ye na adwen se wo ahwe ni suku awie wo ba no wo se wo nsem fatana kwenasha me se me kama bom sei na meso oba no mu ade na hyeto mu ama wo ye be mo so a wo bra ne ho afede oja wa kwore oba foforo ene ne be hyeto mu ama wo na be pata be tete wo no oba ne ntem na tete die be eya ne awo akwala bi
wanyine so sabi wono a wanka nipa mu waise na adwen ka no mo ba mema na duru adware mema no de mo de be ma na didi edam no beko anasa sabi obi akwala na no twansuo ebeko kura ana adwen so kuro bo ana ai ani akuna hya ne ma wa ha na sabi ya ne eba ne sa na obi apenkyire mu ne mako ya de tire bo ade bi wo ye tinni Jini no akire sen tinni ni eye moti a wodi sikaba wow na we no me yama waka wo ho peka wo de wo what di so de wo so bi anim mojasa bi anim eye kumfa ye kum correct we so as sikani bia na se eye sika dollars e wo cedis ene wo dollars sika bi opebia no inshallah on sabeka na kuna sade ne yede eye we ya fefa ho we ya yede afofa ye ho no sadro we akwese se me mpreduasa wakodu aburuchi na wunya krata wontimi mpie aha hia pa ba bia enti we na me de bemba ho emfa no ba bia wo metimi amelia ma wodware awie no sra wo sra wo akwantu ana wo Ghana how person wo kọ ekwan na sia we wo ba bibia ba kama wodware nso pa wie na wo de we ahwie mekira de obeye na wo de asra kọ wo benya krata ene na nya sarketwa ana se wo person wo kọ adwuma wa wie university wo nya adwuma ye wo ba meya mo ni nyina bia wo benya adwuma ye na kuna hya powder ye de siesie powder me for boys na sade ne no meka se twam so wonya oba nwore na oba meya powder na ma me ne be ma wo benya yere aware wo yo oba nso so wo de ye pons lipstick wo ho na pencil kaji wo ho de wo petoma kura wo ho na ma ya ma wow it depended on all the bit na ma ya ma wo ya ma na se kunu sa yere no wo pa eno ano no sempo entete na da so yo ene e baba modi ni ahwenu wo ba wo patuo wo pese to ye kese a 3 days aduro no ne 3 days to be kese na no wo no ma enya se baba akwa da bi ba no na odi bi asara emba 1.5 no ni nyina ba kama wono nto nyina be bo asi kama correct me pa chai ene na ochiamia woni masem ko se na wasumua sadi akwena hya aka ne nsem no ma na asabe se ohu oba bia ne to so ne nufu do so ne na so ni nyina na obepie mu krado ya obeboa krado na ye niema bebrebe krado ye niema pi me pa cho krado nini ye niema pi sa wo adwuma mo na sa wadwuma panyin no won fa wonya hwe a kwa ahya se me ye krado ne de ama be krado ama no ai anasa wato wasase ana wo brochira wasandi sika wusi ensi dan ma afedan ni ya ensi ye di sika no bra na menye krado ma obeji wasase kuna hya ni bibi yan fancy mate yan fancy wa hesa nsa ya na bre bia ne ye ba o ma ye foforo sabe ye mu betimi ado na ye de sie no ye be pese wo de wanu asem kakra betu dwa ma ma no asem a me di bese ni se bomodi hwehwe ma kira kwan pa na wiase na hu minua ba entwa fofo ni kwada kwa na ba bia wiase ne keka ko no wo so Kenya ho busa na ubisa ubetie mu yi meseraw aduro na me ton no mesanye hunhum mu adwuma so ka meseraw pa mesanye hunhum mu de ka ho ebia na abusua godu bi ya loko dan ne dendende buru fie wa hani kuya hya mo ba na me kire mo amane na mutimi ya metimi akoyi godu na ma wa utu galam sei wo kwa wonya godu ni bi hwehwe me kire kwan mesera mo eya na de bia me kasa ya me de futuo kan yare wo ton wanya no adu yes me number no so ya me di tudwa no so ye fensen WhatsApp number de to sumi no me ne me baba ma na ye adwuma wo papa betimi ati campaign bi wo kona se wo hu secretary wo ntimi enko hu papa enti sa na me so me ne me baba ma ne na ye adwuma nti wo fra na me ba ne fa ye no ye fensen ye voice note fa mama me ba ne de baba me reply o ba bia wo bia wiasa fa na ba bia nso no metima mele aduro na ma na be ka wonsa e ka wonsa frɛ me na me nkyerɛ de wo beye
My number is 055 055 123 123 2721 2721 055 055 123 123 2721 21. Me answer my number no. Kwena shabeda wase adofrum na ha na brema kwan e ma yede yankomo twetwe ni nyina no asi ye ni nyina ne se obefra kwena Aisha na de oho bia no so atimi ene waka aha aye too much asodi amejeso aye dwaso hema dasenne ye bese ehia ebusia video ya wo hwe yi menim se ebi ya be confused sena mesuma confused ya jawadwe nkyere to your comment section new how awadwe nkyere sifate se enokre kwan anase enye nokre kwan emoa betumi aba anase emoa entumi ba omoa omako ba bi etise pen a omanye emoa no ma yehu na fe mu amokoye nso a mo anya emoa no ma yehu makrao